na nanum empemprade a omudi gu wo nsa ne omu komu de kwa dwabo ase no so omudi begu omu komu a ade so omu bowo owura Sammy Gyamfi me anyi mi Sammy Gyamfi omu bowo amane ansa na omudi sad ne akwa dwabo ase na Sammy Gyamfi wada wo ma wo ade so o asembisa bezo busa se Sammy Gyamfi pemi ovie Perforce abo beka wa na fi ontumam na adwuma badu wa pra ma afi de ye wo pe no nsa aka na asembisafo ebie asembipuno nti ende na adwuma badu de na mde sha ase na me wadi hon komo no eye owura Sammy Gyamfi awon na da Ghana GoldBod ano abuzafo peni be busumi ene enabia vasa busumi nyansa kra ni ene enabia egusuo ana yebo ni bi se onemeda precious minerals marketing company no ano PMMC na abusua ne sema wakeka fa nananuma hemfo ene Ghana yesika kokko ana ne me no bedi ho kobo ana le bato fom boko nti se afei no wa join team na mpedesem tuma die Poku one TV so subscribe like comment na ehwedi ya free be ma ba abusua yebe bie nsem nim na ye di nkomo bebrebe na isase no isase edi free na adwuma badu simpani si abobeka wana efiutumam na yenuanum bi bebu bere se sabobeka wana ofrantuma we de ofrantuma tetire nche nyentuma adwuna sane bia na adwuma badu si o galamse ebono doma bunuma mu de bi kura ni ho kanka ne doma na no mararuma wakeka kanise mi ya no unya nyani tuase na adwuma badu ye obi a eba galamse nsem a medical kwa ba be ka wo hakpa pen uko your previous videos mu wo penisem tumadi so am abeka wo happen say na adwuma badu say onu na breso wo be say e betu fuma gudia no kwampa so anu kwa me ka kire ni say na nei e fuma gudia no si etu ni kwampa so si etu ni kwampa so ti mu be say yensuo bi e mamofo amoza nkan ye no baye isa say enu ene ade a yensu sabi sabi e benye bi dia de e de abo ho ban ensuo de ye nkwa ama mbe ka sa ze na nkofo di matam a nso de mampa aba buso a me ka ho asem na di mabadu se galamse bi nkoso na de ta me ka za wo be ko na eventu am ni se na di mabadu ni chocho mucho aye ni lawyer akwaboa se munuma lawyer akwaboa onu an na di mabadu ni lawyer no wa bra na ye ko sampa court case bi edi nkan no abusafo na di mabadu lawyer akwaboa oni ne nina no mo asua de semra nimfo wo na abegina mu di ma na adwuma badu enti de bia me ka firi me nim de me ka firi akwaboa na de begina mu e de manu ana ya bolo akwaboa bi se eye bunu eho no mu no ono na enkonko hwe so na busuafo se otitire ni nkoso mapania na mu wo na busua ye bo ni di so nko yo no wo se abra onu na breso obere se yensensu ene sa abrewi na adwa baduka so galamse bia ni ho obusafo le akwabo abetere to obusafo na adwa baduka se galamse eni eye bono ene ne mantem no entie bibra abono ha menti se bia oye galamse ehwo na le akwabo ama anko amakora o kanka bezenka we anka kobra kakre we aze na aja badu o keka njai nana o ka se galamse ni bunu ne mantem mu awadaroma anya no kre oba e bosumu mu nie galamse atia te se wo bunu ankofuo to ne fio according to the akwaboa se galamse se de musi tu galamse sensu esenfudie esen no baye no anu odindodo na wonni a wo betew se o yo hene se o yo hwan se o yo hwan o betew se wutu fom agudie na nya kwampa so unguta nkata ene mra no begina mra dani ko ya se on twen e mamumma mesensu on twen ene ebo ni se ono na bre so ana bunu ye betu galamse ya ba besensu wa mana na Dormaahene kwa no asi
ana ɔde tato sɛ galamsey deɛ ɛkɔ so fe wɔ bono galamsey ɛyɛ adeɛ a sɛ wo abɔnten a wobɛka sɛ bonoma ne ha deɛ galamsey ɛnni ha na mba bosumu muani na baabi a mawura ne galamsey a mede mani akɔ hu no nananom yɛntoa na mo a ɛbɛyɛ kakra no na aduane ɛne yɛnsuo no mpo yɛnya pinnom ɛbɛfo yɛmfiri hɔ na n'adwuma bɛdu nsɛm no wokasa wo kaa ayɛ bibia wɔ hɔ ɛho asɛm no ne ka na ho ɛsiane sɛ ɔno kuro yɛka galamsey nsɛm a na ɔde fɔrefɔre yɛwura ɛnsɛ hwɛ ɛnni gyina wankasa wo lɔya ana aba abɛte wo to ɔno ankasa ɔno ane lɔya akwaboa ana abɛte ne to woyɛ saa nana asɛ wotutu nnomaa ho de akyerɛ mpanimfoɔ ne nkwadaa sɛ di aboa ni ne no anomaa baako mpo nnomaa ana wotutu wɔn ho de abɛkyerɛ mpanimfoɔ sɛ di aboa ni nso wonim ade korɔ a wɔtutu ho asɛ waa wonunu ho na wosere na wobɔ dondon na wosa nana sɛbi enya ado medical ka to sɛ ade abɛyɛ ama nkwala de wo dokotomu nhoma ebedi agro na jai na mmoa wo saa na wotena wa na yi tachima hema bɛgu w'anim ase nana deɛ woyɛ na nyɛ fɛ sɛbi woyɛ panin wonim de ade a wonim sɛ ɛmmoa no nana na nyɛ fa ho fɔrefɔre ni sɛ bia ne sɛ wankasa wo lɔya akwaboa na ate otu na abusua fo yɛnkɔ yɛnim na abusua owura yɛfɛ no sɛ Sammy Gyamfi ɔna yɛ PMMC pani kwankyerɛfo a ɔhwɛ soɔ yɛbɔ ne din general bosom da na ɛtɔ so du nsia mampani so awie ɛni ngyina koraa ɛna yɛbɔ ne din sɛ ɔmɛhwɛ ɛyɛ zɔpɛ sɛ ohun krata ɛna da so no producers ɛde ato so nti kan bi menu nyinaa ɛkan me kan kakra bi me kan bebree ɛtifi asɛm kakra bi na me kan na afei yɛwura nsɛm no deɛ mepɛ sɛ me no ɛka abusua yɛbɔ ne din ɛyɛ Thursday 16th January 2025 afei ɛwɔ mu yɛ musumi a na edi nkan ɛwɔ afei mu ɛdɛ ɛtɔ so du nsia ɛna ɔmapani John Dramani Mahama gbogbo adɛso konkro bɔ ne din sɛ ɔma mɛhwɛ Precious Minerals Marketing Company ano abusua yɛbɔ ne din na ne yɛho nsɛm no yɛka adwuma koro a wɔyɛ sukuu a wakɔ ɛne ne dibre nyinaa sɛ ɔyɛ lɔya ne nyinaa sɛ wɔsua adeɛ sɛ ɔyɛ mmaranim ne nyinaa yɛka ne nyinaa wɔ saa krataa yi mu yɛwie na ɔpani a ɔno na ɛhwɛ ɛyɛ nkitahodie soɔ ɛde ma deɛ ɔno na ɛka ɔmapani ano de sɛm ba abɔnten a yɛfrɛ no sɛ forosu kwakye ɔde ne sa ɛsɛ ɔpani anaa twerɛ dua mu na ɔsan ne wɛɛ ɛna ɔde to ti krataa no ɛna da so na usua ɔde pia abɔnten wieɛ no ana yɛbɛhu ɛyɛ mfoni bi a owura Sammy Gyamfi ɛtwerɛeɛ na mepɛ sɛ meka mfoni no mu nsɛm kakra de kyerɛ wo ɛna da so no nti yɛnyina yɛnkenkan mmom na owura Sammy Gyamfi sɛ new GoldBod Act could prevent chiefs from wearing gold in their movements. Where they didn't kind. Chiefs who wear gold ornaments without authorization from Sammy Gyamfi can be jailed for not less than 5 years and not more than 10 years. They GoldBod no Ghana GoldBod no omombra omatintima kuruche dia gu krata so. Na ọka we na ewie nsan da gbo nyame score nim so wate anasa wonti ya ye tete free from bra omo de 3 months na to GoldBod ho ne hia omo se ho no mbenya biedie na Sammy Gyamfi asu ko no ma wo se mi amfa sika ayi gold nto akonya ho ye se yes sa ayi nkonya gold egu nkonya no nyina meto ma no Sammy Gyamfi hwenim se MPP mo so mo tena ho ayi ono bo fa market etimo tena wa ma sansem funu sei owura Sammy Gyamfi producers mo fa ne nsɛm na ɔkae no mo nya ne mienu baako na baako na mo nyame hyira mo MC afọ mo bɔ adwuma hwɛ owura Sammy Gyamfi na
Minu ni nkomo se nnuapani se mranim ni. Se bi mpadiasa. Me fa nkokoto fie. Me de okoye nananom ahemfo. Asa se mi ba ahemfo no hyeda enfa omadwen ma wo. Hwe de wo ye nyina no wo pese otete ahemfo nsa gu omachi. Ye ba ye nananom tumi a ye de ma wo mu. Se nananom tumi ye enoma bebre no. Ye nya ne ntie se omampanim saa tumi no yakon asitokrom eno de nye asem sanse Ghana mama na ebi adwumanti basa o se nya amra no se de sikafa saa tumi ni nyina aho eno de ye nka ho asem bebrebe eno achi nananom empemprade a omudi gu wo nsa ne omu komu de kwa adwabo ase no so omudi begu omu komu a ade so omu bo oru Sammy Gyamfi mranyi ni Sammy Gyamfi omu bo wo amane ansa na omu de sad ne akọjọ bas na Sammy Gyamfi wada wo mawo adesra o asembisa bezo say Sammy Gyamfi hedi ovie ana akunye bi da ovie he so pese obi a wadi sika akọ ana so o ka bibi say obi obato sika akọ bi aso ema lohi alo susu wa ha ma semenya gold earrings necklaces and bracelets. Bracelet owners must seek approval from Sammy Gyamfi's board to own and wear them to prevent arrest. Say omranim ni. Say bi adwen ni ba ku fotiri. Ye ni watem. Say ye ntiase ye di atem ye wa say ye wo ya etia ye oman. Ye oman dia. Ye ni nipa ba ku fo busua, ni nipa ba ku fo botom. Say mi ni umienu. Say bi ekolikoli na ye sani sika ye tie. Ye kwoto ade a eda so no. Ni na na keka bomu ye di bituatu mu nyina moka. Enti amnane me ho kwan se de eha ya adwene e kire ya adwene etimi ka kire wo hwe oro Sammy Gyamfi so ko obi obedi ka ato no ayewa ye te obedi ka ato ho ne se o shepatia so ware me bi so asampa petia na o sampa cho tumi kra ka bai ana wo je ya o di shepatia no pani hwe Ghana na ade na ye ne saa no se bi mpedi asa o pese o chichiri mpanimfo se gu omachi na wo bo mo ye mbo mo sotoro ana so de amwa wo ye nkuro mu a se abosum begina owura Sammy Gyamfi me pa to ye di sika akọ na to ase ye eno so ade se be di tumi krata bi wo ana ene sa se tutu abosum en edeba jewelries wo mu nyina sika akọ wo mu kwa de sanko wo mu aka so mo yo madwuma ye sika akọ wo adwuma no me nto wo mu kwa de omu ekwa akoto sika akọ no a na omu ba eba be di tumi krata nkense ehwe na nananom ahemfo baby adwani na yesi ye ga na yi a na baby ya kika gro no se bi yesi krama na ni so ade ne bo gadwo but owura Sammy Gyamfi mranim ni ora ma baby ya kika ko na ho otro dodo awotro bodi se mo san fa to su biem na ahemfo nkenkan bi he asem na ye ni din za no ase ya guru ntanwo ase atesi paso ni ya guru ho anana no info aye din ni nti ase asem nya asemiya ya asemiya pa o he ro Sammy Gyamfi won we na abosum nyina ka omutiri pa mo so omo hawa won we awunya afi isan say de omodi ye omo ma ehu se omo ya ahemfo ene saade no ye obi ni mo e de o hono ma e o debi hono ma ene de o so omodi ye omo ho bititu ni ewra kotokonyene wono de ye o debi hono ma sika akọ na mi hu kwase ewra se bi ebu se be nya do ni ya tan wada mo se kotokonyene atena se na wodi na anya de ne pepra de begu no ho a ni kapo begu no ho a na ye fala bi ne di kogu ni sa sese se Ghana yesi ye oman no ni ye di ye a nananom ayefo ne tete o musa gu omachi e ba kala bisa musa nananom ayefo ne ton sa asema wono mo ye
na nanam di sika akọ kakra sesi omo di akọ adwabọ ase a ade so omo tumi kraka na me de tell me sum kra ya me jakura we ne asem we ni ka bi ni se na nanam sika akọ a omo di sesi omo no enye ne sika akọ enye ne sika akọ oni bi won ma ne bi brado adugu ni sa ada wo fi sebe wa ha ni etire ni ejanu so adi so de tumi kraka ebe na ekoso oman mu ase oman no bradi na me eni esa se mu bu abosom san se abosom nyina go odum nye kwaji permit ansa na etira ye nsu ba woga na nyina ye mu bu because the ekoso no eni enyan otia emu odoko dodo Sammy Gyamfi menim so sasem we una oka e pa dia ana mo kuche mbra no na mo de agusu se me ntiase because mo mane na ho na me asem we etwetwema so say na nanu mbakọ adwabo asase chiefs who wear gold ornament without authorization from Sammy Gyamfi can be jailed for not less than 5 years and not more than 10 years and I will say that fiase plan na wan utimi ni akunya mane ye ana amanyose mu kasa o ka dia udi o me ehun se won so obi ana se de na nkofo bi kasa special prosecutor oba o kasa ti se de obi apeso hu so wo no ebi na apeso o ya ana awo ebi na ebi na apeso o ye beti no de Sammy Gyamfi de o be dia o ka ko ene de yenum bia ya sum ye gba no mate ni eji enkunya di asante eji amamere die eji amane ni amane die no odaroma ye no wonya adwen nti ohini be ko dwa ase a ni sapopra won so petia fika ko petia won se bi anu ane ne debo ane ne kobo nche ane na botiri ane ne kente ane ne chiniye ane na hinema nani hini na odi no odi ni sei e wo debi won mo so ofa no mi sampa onu su ko na sira no na konya sira na so de na pepa de dogu no mu a wanye tumi krata onkodem mfienum sanana no mutena ho no mu ya honhon no ma nkasa na saa semwe no e kame ese ye omode ayi ni se nanano mbekasa emrepamu esan se ye ntena ho se ye tete bode e de ma duadum egwo duadum chama aboboto kra bedi adosa de abra aboboto kra na nkasa kwa ya wene nam Migato, oya Sammy Gyamfi konfo. Osi na ntwie bi anka ne to. Na ono konfo be ka ne nsem. Ebe ne nsem dadan. Tumi won so wonya tumi a. Wonya tumi a. E ma o kan nsem bebrebe o. Ebi na oya Sammy Gyamfi ka no. Oni ndra previous government no. Omulusu obuoni anidie e wo Ghana fo mu. Elisu didie wo Ghana fo mu eye bra omunya akunya na omampani ko dwaba ase a okata ahefo so omunsori no sabra mu a enti ori adwa mani mama Ghana mampani wadaroma se wo pese omu ya akono na udin ya de na ebisa magekuo no Ghana fo ko so apem asem a muntu Sammy Gyamfi fo mani ni Sammy Gyamfi muntu refo muntu ni se dem kasante no sa asem no kan no wanka ne ye and I'm going to man can you cry? What can you cry? Sabrina na Kufado, Nana Mampenia, what for Kunyasu? Mampeni dada, Sabrina or tiny size as ever. So could you pass a Catania for say, Mussolini now? None of you know, say, if you want 25 years, 9 at the man, I best I'm a Ghana for I want to talk with you. Oya Sammy Gyamfi ni die no obu kwanso mesre wada se opese obi koda fiase opese obi chi obi tumu a dikache wa wo asem ne tiase kokoko esa se wo
opetia na ehye wo no a wo de kyerɛkyerɛ no nipato pii saa opetia no ezika okɔ obi kura nka kyerɛ ezika okɔ sase owi Sammy Gyamfi amenimu ho no onkonkɔfa fala petia bi amɔ nsa onfa nhyɛ nsa na ka pesa na yire de nti no yire muni kan kɔda mu wi a maka kyɛ nanan man fo sɛ ama magi tumi krata mo beto ma asɛm ne tiawa hwɛ yɛnte kra na nsɛm wɔ yɛ munya akonwa yɛ so am iniye ana yi interior minister Honorable Mutaka Mubarak asoase mba so bedwani ana obedina abote ka sɛ ɔhene bia wisu crown bia ɔn sɛ uja yisu na wisu na normal number plate hwɛ sane manoma na amoyɛ no ye de ye na ewo akire no se mu hu ya ewo akire de ye te fo mo a ye be hu no uti na onyina bi asukura hu hu etiwe NDC mpanimfo a amapani apa amo mo bo amapani amara bu o man no saa nyoma na amoye na mo pese mo de mo ni si na nanom ahemfo so no munya yi na emo am ye de ye bom kokko munya na emo am esa se ohini bia eni bia ni nyansa aka ho bi no man na yetimi ko yedi se bi ebra na Ghana ye fa sha amampanifo nsa no na nanom ahemfo na sesi o man no nanan ma sha ma se amani mu adwo ana se dem betete wo mu na de waputa mu na do ti so odigbo wa na jwa mu wa se ja ban krono ayembe ani sa ai council of state members no ahemfo wo nyina ayempa mo mbegu fie esa se ani omo so ko dwa baase a omo so diska akọ beto omo nsa omo di be petia ebi so be adaebo di atomko eti esrem NDC as a party eno mampani John Dormaahene mama madawuma titiru eno ori Sammy Gyamfi manimi madawuma ni sewa bebi amukeka kono ehoto bebi amudi agro kono enye na wa hie na nananom mbufu na nkonwa bufu na aboso mbufu a wa hia mu fie na ya mu bedie no abaya to kan ya mamu bia abusu me fancy na ensam no saaye no ya fancy a ubedi ya wa ma ade acha ma ade asa na gusu bi ya ubedi ni free be ma ba oda so subscribe like be comment no wa say ade sem tumadie ana mde bro Poku ati so video si Exp0sęd koma foforo bia ba akira mema wani ni waso esi o ka so be subscribe be like be comment na wa say to Poku TV Yamakwaba eba KB Logistics. Tuma ye di pa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se nneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie be bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye frɛ no door to door ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba ko pa no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se de wiem a 7 to 10 days ana afinso se efa ensuo so a 28 days to 30 days na ababe drew pot ama yeyi every honum so e de abrew ye wo warehouse kese e wo China Guangzhou a nyoma dodo biara opese okrade ba no ye beji e de ababe gu ama na afi ye di free ho ababe drew omami ho e de ama wa asumdue mu a unya ha obia na asem da sese KB Logistics e de ama Ghana edwadifo wona wota akọ China kofa nyoma ba ne se e bia we ni wo first time awoko ana se empo no ota akọ hono nenso ko bia woni ye ntanta KB Logistics say o frɛ ni yi nkutahudie anasa woni ye nkasa ye faw e de wakọ company na nkasa apartment a ya gi no Guangzhou hono amadwadifo place a convenience efie no woni padodo a efa ne senti no e first come first serve basis se o fra ye bebuku room e de amount na afi ya maka aba be fa airport na afi se o pese okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obeka ho no bekọ na China kasa no wono abeka akyerɛkyerɛ mu amount se de be ya obeti ase na wa ankwankoboka na asem de ba ko bio no se oba AB Logistica ye free no e wo from papa wo de compare omo a wo mudi bi bana bo se ye de no wo from especially with your services a yes render aka ho no bo se ye cheap it may show bo ahye unkran se KB Logistics fa onioma fa ho na unnu ho da se o pay ne ye di nkoma ye numbers anegu tele no so no obetimi afa na wo ne ye di nkomo KB Logistics ne ye wo hia no eno ne ye be ya ama wo